Yo, a year with the and for Resurrection Power New Generation Church. A year Reverend Anthony Boakye and who ensem and American. Na NCP na some echo viral essay. A year Reverend Anthony Boakye and home fano or yare na somebody echo viral ye pa. Na since then so I say and shed down ten and come. Na asama beto abontense na yere na se say de wetia papa na empa bom me kan se wetia na empa bom de ana na wafa na empa bo ahye na say ono na se say de odi a Resurrection Power New Generation Church asafo no enim a Reverend Anthony Boakye ne ho kanim na ensem a enkofo e de beto abonten ne say ne Agradaa eye evangelist Patricia Odro efemu ewo microphone sam so na Reverend Anthony Boakye na yere so befem na sorry members mo so ebe deceive no ye ka so be deceive na ni nyina na se omo be dada no we ni ensama microphone e be tu dwa efa no na we de yenkotie ensama omo kan ne se na omo sifa kan no efa yenkotie na yembra honhom ni tumi a nyame de ama no no ono so de tai wachi okay sene be ya wasofu djuma na wo ye no ebetumi akoyie na etumi akon kan okay iti em say ye maame die ya abai ene ye papa die ya abai akoye say ye maame adi ya obi e wo ye papa ho because free beginning ni ahyase ni nyina e ono wa ene edi djuma be si sabre ba sabre ni say bibi asi e wo kwan so a ono hunu say e wo senko ono so ebeye pani bi ewo asori ni mu okay se ne be ya se wuni ho a ono so betumi agina ne na so edi djuma edi aboa asafo no but won se ankoba ne sa na sesi anso no ye papa na owo mpanifo a ono mu ye adwuma eto owo mpanifo mu ye adwuma onso hunu se ewo se mpanifo no so etumi to aso be wo ko asori bra mu a ye wo asofo nketo wo ho a mo hye sofo pani ase it is of pani etu bata ana otu nanamu akoba bia ode nachi eja obi a oni ho a ono behwe na chiri ama no ennam se akoba no se sa na tie dia mi ja machi dia ama se sia mini ahoden no hu na ose mo hwe chire de mame ba so ode ma oba no ebia na oba no antumi anto aso because sina mi kan ye no won se oba ye sofu maame a asafu maame no a wo ye sofu ira nyame ema otumi okay o ma wadom achede okay sene ba ya betumi de ata ukunu achi okay a won so betumi de atwe akra e de aboa asafo no oh wow it is a koba na se me no wa ya na se ebedu bibi na se wo jamia ase wo yi mafra asori ni mu na wo de asori na ma obi fufro eba na sa na e de yaudie beba ana asori bia so mla wom ye de hihye eto asori ho ezo ye fitin ya se ye ya asori eba na sa no a sofu ma metumi ye de ope sofu ba ezo tumi ye de ope eba na sa asori no enkoyi beba chawati de meche na se basa ye beba iti se eba no sa no a emwa enu ti na ye papa hunu se e wo se oni wo no ofa nkofo no mo hwe na chi na wo ba no de wo tena chire na hwe de eko it is a bibi na se nkoye kra na wo kra no betumi abeka kire me oh okay na chese still wo tumi so na ma me wo tumi wa asori ni se obi a wa asori sa enye se woni tumi o wo tumi na bia papa na am shedan fa bibi an shene nsem no ti se na wo ka bia yaudie no ya papa ni ho sisi ya ba se ba bia wo tena ho na obetena akwanya wo timu no wo ba asori a ukunu te ya onso te ya ba bia wo te no eho na obetena obi a na obeyiu se free ho ya samu ana asori bia so ni yemu so no sometimes a man no ehunu se me ye sofo yire a da chi bia na osam so be sofo na ade enye say automatic ana enye ni nya na automatic sa basa sofo yirim bebre ho a omo ye hye nyame amomutumi omo madum achede Reverend Charlotte Odro yes Reverend Dr. Charlotte Odro yes ne krubo mo no so bomo wa yes but enye automatically say e wo say mikru ati asori de da chi bia wo say mesum be sofo e wo asori na mikru ni wo say me bedi asori so da bia entumi man sa enye ni nyina ne ba no sa but o se nyankopon ma na adom yes bia obetimi de atani kru achi enti se ne kru ni ho a so obetimi aye
wɔn adeɛ baako no sɛ wɔn sɛ yɛwɔ nsɔre bebree ɛwɔ Ghana ha yɛwɔ nsɔre bebree yɛwɔ Pentecost wɔ yɛwɔ assemblies wɔ ana wokɔ Orthodox churches no so a ɔmo so wɔ hɔ ana yɛwɔ charismatics nso ɛwɔ hɔ ɛna yɛwɔ Pentecostal churches nso ɛwɔ hɔ wote aseɛ saa Pentecostal churches no ɔmo line yɛ different ɔmo line no ɛyɛ different ana Orthodox churches nso line no ɛyɛ different ana charismatics nso no ɔmo line ɛyɛ different ɛsono charismatics na ɛsono one man churches no ɔn sɛ one man churches no yɛwɔ one man churches to ɔmo na yɛ from ebi mu yɛ charismatic ana ebi mu yɛ Orthodox what I say ɛna yɛwɔ Pentecostal no ne Pentecost ne assemblies ne ICGC mu ne saa ɛnkɔ ɔmo no ɛna yɛ Pentecostal no what I say basi ɛba no sɛ Orthodox na ebi mbɛfiri sɛ yɛhunu sɛ ebia Methodist Roman Anglican Presby ọmọ yẹ nyaa so mo san nkɔfo no but sɛ wohwɛ yɛ maame mu die sesi ano a ɔmo mo abrekuma ne nyina kɔ kasoa one side baby a ofi bia ka be fa wo de wokɔ it is anka ekoba sɛ sesi ayo branches ɛwɔ ha anka papa ne betumi appoint sɛ oh ya ha ye ni sɔfo wɔ ha iti kwana kokoda we ya no kosi se ebri bedu a ye benya sofo wo yeden obegyina a wo ye bema ana se nye bema oba betumi aje but akoba ne santi no ahunu se ni ono maame ne hunu se ni kunu ayi nama ohunu se ni but mimi hunu se ni kunu oyi ni man because ono watena besi sabri iti anana bibia si no ontumi enka se ofiti prekopa tamaso ne dia mawo ebia adom no ɛwɔ hɔ deɛ but adom no wɔ no tinye sɛ fitin yɛ ne de asɔre ahyɛ wɔn sasa kɔkɔyɛ ya nyamesum no yɛwɔ adeɛ bi yɛfrɛ adeɛ bi puppet manners puppet manners sɛ woni puppet manner ho bukodu puppet a nsɛm bia na woka unya fo puppet a de opɛ bia na woka akyɛ members de opɛ bia na woka but ɛno tina Yesu Kristo baayɛ no asuafo no do ɔmo tinia no ɔmo kɔ school eye training na omu training omu no na Yesu Kristo o training omu otete omu yenye se wa ade yenye sa otete omu wa kan se mo eye training ti Peter mo pa omu nyam na omu training o ye training omu eti anu ti na ma Yesu Kristo ebe hu se ebre bi baba obekọ but muna mo be hwe na chi what you say it is say oni what ya ɛwɔ sɛ obi onyi obi eden edi na ehwe na chima no ba maame no wo hunu sɛ ne kunu ayi nama ne kunu yi ni man just say aso de sɛ wate ne ho ɛnna kɔfa abufuo aba no a ɔbɔbɔbɔ mpanifo asotro ne ade no ba de ɔyɛ no mehunu memeka sɛ mo ɔnyɛ saa sɛ ade sɛ ato sɛ enyaadwo but wagya ne ho no ebia kwa wokɔ no ubenya echitafo de ama mo yodium yankɔ but the bedu baby no o ma akro ya besa agya mu hwe ya fa mame nye emfatumi wo ha eye mame Agradaa eye Ghana fo ya bi na yodium o ye kote asole yankɔ but oze asem ba ya na ojeju o musika na obuom bukata no o ma akro ya na sa koyi ni man ya sebu ampa what you say o ma kro ya ene koyi ni ma say waje esika wasi yan for women no be double ekoye nte sa iti say wonya achitafo bi say yan kokote ho obi ma na futubɔ ne bi say te ho ebia adom ho be kɔ but ahode bi anka wo san ka wunya no ebia ne wanya sa ahode no adenti hwɛ ye wo enua beble wo nwura mu pa but sa enua no ye wo indidiso ɛsɛ asɔfodie ye wo indidiso sɛ wo ye asɔfoketo a emple won sɛ mete me ho hyɛ wo osɔfopɛ because from abɔne betumi abɔ a wutumi nyina ba osɔfopɛdi no on na be save san from abɔne na afiri so ɛno tie ma mete a wate ne ho no meme de nkae me a on san mla na onfa
na dom no na ho odi ni nyina sa metai asori na chi na asori no edi pa agye no entena ho because e ba no sa eya wo se ugu ukunu no ehufi ugu ukunu no but eye nyame som no Kristo som no ene asori no nanum guase na wo pe ene ne downfall because adwuma ma blema ma ye nyina no yes amode apre atwe aklade ama Kristo na ekofo tamwachi ma ye niema eboa na ebedu sabre no a na se enunguase ba asa mu di fi ka sorry no ebe ma sorry no anim onyam no abafom okay because ubebutu mebu yanko abara menko asori a so for my yi ni nase pa bobo de sasumu de mekoye de wo ho wa kan asem na eti sa ne nase mpaboa no yi bo elder na asum no kire bibi ana nsusan so bi betimi afimu aba nsusan so boni bi betimi afimu aba no ma me ne so ana de ode mpaboa ne bo no metumi aka say nsusan so boni no ebeba wo ono wo yi ne nase mpaboa no because oyo ba ye wo ensem bi wo ma ye nkampo nkire ba ma ana wo nase mpaboa na wo yi ede bo no what is the motive behind sa de na wo ye no nse bi ebufuo ye bufuo entra nkosa ebufuo entra nkosa minni ni se bi o maja awale oni papa ni nyae ne elders na papa ni elders mom no yi mpaboa ne bo yes why you mpaboa bo elders no so no ejina ho ma asofo 89 say ni kunu na ode mpaboa na abo no na say ukunu na wa mukunu na ye ukunu de abo no ye ukunu na de abo no because ye ukunu na appoint wo so omumla no meboa no omun to asole ne so it why you na say mpaboa de abo na je say ukunu na gina wona ko kan say e bia me ma onye na me fo we ubetumi ayi mpaboa no de abo no it is a what e de abo no de ye ukunu what disrespect ukunu na se sia o ka se on sambra no o samba sorry obetimi ni omo awi ne na se mpaboa bo ma so obetimi ni omo atana eno no enyinya se obefa mpanifo on kompanifo anim asofo a omo ka bia ewom na omo mpachaw emma maame no abusia we ene ensama amafo erebetu dwa efa ekwan a ankrofo ebetimi ede evangelist ekwan a omode evangelist Patricia Odro efa so no omobetimi so ede Reverend Anthony Boakye eyo na afasa ekwan ne bia so aha attention TV media ene sika papa bi makrao